我。 kwadaa so sda hospital ɛwɔ eh, kumase ɛwɔ eh, asante man tam ɛmu no wɔ ɛtinananam e ɛwɔ eh, nsia do na wɛn na ghana health service ɛpanyinfo ababɔnten ɛbɛbɛtiamu eh, sɛ oh, ɔpanyin firafiri mu nyinaa akɔfabai covid nineteen de efo yàá ɛna eh, ɛka n'ekyi ɛma eh, wɔtinananam ɛwɔ eh, nsia do ghana health service ɛsɛ se, ansana medical superintendent a na ɔda kwada eh, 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 no. eh, eh, so sda hospital ano ɛwɔ kumase ɛbɛtinananam ɛwɔ nsia do no wɔn ɛfa ne mogya sample bi ɛsɔhw positiv enti eno n'aka n'ekyir ama kyẹsɛ nkrakra nkrakra wakɔ tena n'anom ɛwɔ nsia due na enura nso na ɔma mpanyinso de tu y'anim sɛ yaa pɔm di nsu afɔ ɔno abɔ kwa kwa ɛdi ma mɛɛnu nso covid nineteen kɔ yaa ɔno nso enya bi ebere a odi ni dwuma na emu mpaayi a wɔɔbɔ ɛni sɛ ɛ mpanyinfoɔ ɛbɛmu wɔ ni kun ho na w'asrɔɔ no sɛ de bɛyi a ɛ bea a wɔda wɔ university of ghana medical center ɛwɔ nk They won't act on COVID-19